Ifa. Tisana blabono. Obade no ahihye no. Na so ebaye ya kan abusuekuo ni mu dia. Obi nim nzinu obi. Eye abusuekuo na baako nim. Ena ye nyina ba hwetie. Ena ya chichi nkoro. To ni para sari bia ofre no ho se kani ba no. Impo ye nkrofo bi o manga na nimu a. Aka no na won mo so ezo mo aya kanfo ni bia. Na ade ameka nesesi ane se na de yebehwe abusuekuo no. Ezaze abusuekuo ni mu na nipa hodo bebere no omo distorte abakosem ni firiba. Eti si ehu abusuekuo no a ade ba ko ne se de odo asomdue bia koye entiase ene nimdie ebeba amaye nyere atimi atiase. Na me ya guna yin die na se me mfansa me ni pedua me busua ho nko ba bia. Ezaze de opa dia kokotoko no enya na boro. Ya gura ne shekai na agu na ne me bo ponsim na ne me tim jekali na ne me eti ene na me busua dua no a ena me de efiri ho ya be kasa afa aguna busua ekuo ho na ya aguna busua ekuo a ya wokọ mfantimemu a sene ebe obi be hunu sene nwia ne me na me so me hunu sene nwia no na kasa horo so ene asetena tutu nti amensonson ya be da kasa ahodo na emu te sene be obi hunu se asa me nwia ni na me so me hunu se sa me nwia ni ene nti aguna no wokọ mfantimemu mfa na agwanafo no ene agura ni nyina ye nipa kuo ba kope ya ye nyina ye nana ene nana ago na ya agunafo ni abretufo nyina ye nwianom ye no wonu nyina afiri moja krom ne baaye na baabi a etie pa de ye ne ye frɛ no adanse ahensan awon ye tena ye busua no be ye kese ene bi etu ye ekotena baabi e fɛ ne nkyira na abusu etu ye ekɔ de nkyira no ebi so se afiri hɔ ebesen betena tafo ene nsaba no so ewo mfantimemu na ya agunafo ye nana ene nana ago na nana ago no obewo ba bia ne fe nana atwedan na nana atwedan no etu kwa bretufo no mu a ono nana efe nana atwedan no ebire bi ba ma okokwa ekesie mu a obra na bra wo ba no kemkafo betu ehye no so ema abo wotwe beje no de ne ba fie oba no beka kire ne nana no mema mienu se kane na no so bakosem kire se hayo na omoye hayo sebo kwa hayo na muhunu abo atwi a mfamo nsanka no mamunku no nti abra ekwankase aba won ko kwa ebretum so ono mkope aduane ana na mabedie no omunya bi de omani boso a ye otwe ya oda ho ya eni ti ba se ono ye se on bekuchie no ti ba ko poma na poma se wode bebo atwie na kunu na opoma ye no na ninwia panyi ne bob poma no to ho se anya na atwe dan ka kire se bakwa ye mu ne ehunu otwi amenkunu no nti fa etu ne to oza poma etu ne bie so de bebo ne sa se ya va mo no anya na mo anwe ne enidi opoma na ne tu otwie no ehuru ye no obo tu ne to twene ye ana ne nwie kuma na se wa hunu se wa bra otuotuo enu woni ebenya beretu ya bra otuotuo eni ti bretufu ofiri agunafo mu na baaye ne zanse na yanka bakosem no mo binti obi ye bretu ni ofu se oye sronkon esene wonipa oye de oye agunani na so ye nyina na agwa ne ye nyina ti adanse ahensane a abusua ni mu ye se eye kese no amantuo ane nkoto ebeba ba nti enipa no bitutu bata ye kwachechire ye nkura hodo ye nkura wa edika bia kwachechire ye denkyira eti ye agunafo no abebre no adankyira no ye koso ye ne ye kwa oyi no dika nya no nana bo aponsem no ohene ya no odi ye nso sa agunafo e wodankyira emanim ho na afeso no soso ana no ye nana panyini anase ono ne nana odika ne ye benya no se I want to aso ebe nipa ni bre anase ya hyase aye niam efe no recording no na ye hwe ye agunafo yi a ye busuekuo no dwumati tsirupa ye no ebi ne besen ene agudie ehu dwumadie ne yedie na sa dwuma na ne ye no adanse ansa na yetu bata akwatena de nkyira ye nnuanu mema mienu ano onom so ye ha na ha no ena
Onum kwachiche ya ba akwụkwọ ba bi efe ne nsaba na ba akwo so kwatena ba bi efe ne tafo na onum kwatena nsaba no na ye kan nyina onum ho ye onum so nim se onum ye gu anafo na sabere ni mu no na onum ya yekofo no so onum abechichiri kru ane efe no kwaman eti ya bechichiri tafo no antabantawa bi bae no onum ntam pinido no twido e bae no onum ntam bet eza se ne ya gunafo ya dinti no yetena ho se yebechichiri nkuro na nokura wo mene se yehwe ohani ani efe na oti akente ano ono so ye ha ya nokura se minimo no obi otimi de ehunu ekura efe no kwa amai kuro no na wahina sabre no ho anase wahina no ote ho no na wonum nyina obi atete ne nkuro yeka nkuro na enye se nkuro na ohunu se wo kwadwoso nkuro ni eye nkuro yabo no nkuro ene yetete itimu na ya gunafo ne yankrofo bi asa kan ko nim bia ka kiro ze obeto ya asase bi so di yeso pen na one yakon no di yeso ade ye hye no ase ya na nya no kore ezan se ye yasomdwefo ye do nipa to beto ye ne ya je o kan ho ne ya no watena na abere bia na make sure se ye be keep your family no closer to us na gunafo ne tie ti ba bia be ko bia no connected na ka wo de agunafo na ekoro until said there was a mess up say nkuro bi bedi aguna tu nkuro na efe na aguna na hu aguna po ni bio ti na o say na nanom de din ahodo a eda wonum so no chichire wonum kuro se na ebe hunu say aguna fo no ebini anase ebini na we yan sa se e wona ba bia betena bia no e chichire nsa se na kese ebini tafo kwa kofa sabi kafra che benhia ebofa mu a kofa so ame ebesiasia befa asta asimu ho ade kwa koguram ene asafo ebohye afesa kwa chire ebesi efa mefa ne sei suame eboguram kwantweba ho ebohye ene nti yeso so ye de eno no ye prince ase na so ye mpri di bre na ade ba ko ameka ene sei yei agunafo no yenkura chichire ye no sana bi kaka ere bi ni kura fe de denchira wona ne aguna ni nyina yempiesie tafo ka ho ana kumase bonkum asoso aka ho nka wi enyini mfirim fumeso aso ye de ya trede ya na chichire nsu onwune ye de ya ampa ba me ye de ya ave enkrobiti se sepe ye de ya ave bojisa ho eno soso ewo baby efra hodum adanse yo ono ne aguna mensa sa ekoro so ye de asie ni mpon so ya na chechire ya de wamfie kira ni nyina ye de afi inkrobiti se jenya ase ye na chechire ye afi aduma ye de ene inkrobiti se moamen anase moamen ene enkura aka no ya agunafo ana chechire ensa nkuri na won sanam kan ye no ye je ahoho chechire ko je nsase na ye mpedi ble to ka ope sabi ka frache ankrofo efra on mo se amahene wo agora bisu ekonum a wo kan akora wonya miensa ezaze ye prince ase zaze nyina ye ne pray as a founders o he ekura efe no wamfie a efiri wampa mu wo manafo kira ni nyina me nanam na chechire ye na so ye mpri de bre ene ankrofo bi on mo fra adwana ena eti ensa ase so ave o he tafo a ono so wampri de bre prince ase ono so ya guna ni sala afi bojisa won so nya ma ahene oya berempon saa so na fumosa onya ma ahene trede enkuro nyina akopema chimkotoku ane enkuro beti se achimoda ni nyina ye enkuro chimoda na meme na nanom mfiri denchira bese kwachechire enti wade onya ba ye de shekan ya ensese bi enim ave minya bema bese wani de class ene yesua de enti misra wa afa sabi untokwasem no efa ko ene enye entokwasem William onye wadin se obesua de a mesra wani de kwa so ko na yemomode ni nsua ya de mesra wo ene de ni obo kwa so okay yanko ya nananum abretufo emezo obi bobi bi o
Behu. Mame baby kure yeah, mehu. Okay. Do no mommy. Turn it off, mommy. Ave. Yeah, turn it off, mommy. Okay. Fato. I went to what turn off, mommy. Debbie, Fabian. Fato. Yo, Ave yanko yenyanom abretufo. Okay. Ya kwa yenyanom nananum abretufo so abakwesemu. Na se dem di kan ka che ofri ahyase na no. Se aguna ne bretu no. Ya ebusua baako. Ifro mama. Ya ebusua baako. Ya se ne na meka no. Wo konfanti memu abretufo no. Ya from twedamfo. Se ne meka se na nago ena ewo na natwedan. Na se ne abakose ma kire ye no. Ye nyina ti adanse ahensan. Ene abretufo nyina na ete baby baako pe. Na bretu oni aguna aya abusua baako kan ya wuchemu a enyeyi na nago ena ne ba ene bretu ti ya agunafo no ye nananom ene abretufo na abakwazam ezo akira yese abretufo esoso onmu asedo no mo na esiama guhia wo mbabi enson na mano ebi ni nana bafo eni ntidu na nana efense nana guhia no ebra nana guhia wu ye no nana dosoa ya ono soso oye efense nana nti duo no ono ne wofa wo mo na hia ase aye se onu mutu onu mo so bata no onu makotana ba bi onu mote ezasa sabra na pede ne ntokwa abebe ba wo onu mu ye sa anwiafo mienu a eye wo onu ma ye wo bibiara pese wo pre adidi na ebinom de wo mani so agohwe ekura ye fra ho no machem ebi kokwo na boafo nti adu no wono so ene ne nkurofo ekọ behina se ene ebinom so kọ akrofo so ebinom so kọ efe ne sei wo mfra akrofo so no omo ekọ ya bese kwatra mampon onum firi mampon ebi bese kwatra akọ no obo ena betifi ti san akrofo yina bebre no ara onum firi sa hensan na emumade mu mpapa mu na mabretufo sha ase so onum magreti na ya gunafo ne de sha ase magreti ansa na abretufo sha ase so onum magreti na ebrebi kwoti se na ohini bi kase abretufo echen abusuako ne bebre se agunafo ane asonafo da bi aguna asimu enenya abretu eni sa ne ma osi e kan eye ye bona nanum din ne ye de akire baby na nanum fa ekwachichi nkuro no baby na nanum kwotena ye ne baby na nanum nkuro wonum so epempam sisi ye eni zuba hu se wo mo onum ko mampon no wonum bia ena besisi ebesi kwachichire enwianum ma ne mema ne bi kwachichire kuro efe ne kokuro ntumi ene ekuro efe na petwa ene kuro bia no so wo baby a obo no ase ho abetifi ho onum kwachichire ekuro no bi ewo ho na womo ko e no onum so ne asonafo no ena kwotena ho because abre na asonafo de bi so atutu akwachichiri nkuro ewo bia ewi na enam se abretufo ene agunafo wonum ye busua baako no empe bebre sa wo ka abretu abusuako no a enye bebre na abeka so wonum na nan matutu ni tukotena ene adodo ne nkuro onum chechire ezaze twa besisi se na na ago batwedan ye na konfanti memu a twednafo no onum wo ho na onum ase ena abretufo yi so onum firi a onum ba ye kire se ya brewutuotu na ye otwi a anko onum kobo ne tuo etu ba wuru se bretu na karabo ye otwie ye da ne ntoma mu afred de leopard eno ne wo onum akraboa na abretufo no ankasa bi ne kokurontimi ne apadwa onum nyina ye nnuanom ye onum ye moja koro tizobi every sobi okokurontimi no obi free sobi wa betifi anase kwa wa betifi anase obi wo mampon na so odwene se onum ye nipa soronkofo a ene na wonko bisa nananom no nko bisa onum achi eza se busua no ye busua kuro wa ba kope wo che bonyeyi wo se mu onyeyi wo titi mu onyeyi eno ne ye busua nchiri
tini akasa kan abusuakuo no bekyere ba bia kan abakosam ne firi enti so obi ba no be kasa fofora ekyere se opese wodi kofi wa yi ehi ne ebo fichua ye omenua be ma meto aso na abretufo yi ene asonafo yi na kwatena ye so onmo ko na asonafo ni bi nso akwa tena ho na se dem di kanka ensa abretufo no omo yankofo obo ya omo okudwuro kane na no anase bi nananom esom no edimu no na ka yakwa akobie mabretu ni kuretu nso wonto isa se wotwie bro wonto oto otwie nti wonum timi ntutu ti dey from abretu ma ya bremu tuoto and it is typical example ayabo ahia nantu a odi okon anim a wantutu so na otu okura no na menyanom wonum susu nete asanteman a ekonya kase eya asanteman afen say ehia hene na afi wonum sai ti the silver stool so ya bretu for so position pa wa asanteman mo ya kasi kagete no a wonum nete so izasa bra na nabo ahia nantu odi ne kra ne tibadua esi wo ma asante chechire no osipisi tape ajade ede mana wonto aso ewa bra na komfo no cheboa ama ya chechire asante mano na uja betufu a omoje so se ya atwedan anase ya tena ono monye so no saa so ne yaso ya agonana eno so agona fode no na onum bi ene mampon afei wusa ba santimen mu onum kontire ehine ya onum dia afei kwa ayefese ko uman ya ebini abetifi sanam kan obo no so onum dia ho afigiase so onum sala ena asante afigiase abetifi wokwo amwafo adankrenya ena jamaase bawro agogo hidie mu ena abuantem ofo ase domi abra aya ase ahenensan ya wo ahenensan ya wadanse donyina ena tasamaso jamaase chechewure ena efe nkroni bi so ne efane say edu dwama eno so yo onum nkro ekori bi ne pepiase ko wu ampahen so ono so ka ho bi ena cheche biase onum ka ho ni ntini onum ka ho ena ekuro bi de bodumase onum ka ho enko na hodo bebere ka ho ena nana nom abretufo onum chechireye abretufo ya nkrofo bi a wo ka bretu ni a sabi ka frache onum okukudro ntino de onum ya ne se onum mpe entokwa eku bedwam ono obekun na sunye bedwam tokwa abretufo so ede no ebati ento aso ana ni ebiweri na ye ozi mewieri na azimo yo azimo ebe kakra ne ye akọ ebe ne yo ezaze she fine oh god yo ade sadia ya juru nananom ekwana for so eba yo ya nananom kwana fo a ya from okwo simpie ahwenneɛ ɛda ayawa mu nananom so wa bakosem yie papa na wɔnom de yɛfrɛ wɔnom asɔkɔrefo to okwo na ni bia yɛ osɔkɔlini ezanze wɔnom asetere dikan ɛne osɔkɔre to obi ɛka so ofribreku mu obi se obi na obi yabunu ni a ebi ni o abakosem totue ni bini ezanze wɔnom yɛ asɔkɔrefo na yɛwɛ nananom ayefense bretufo onom so etena adanse sahara na omo ne yaku ahodo edi katratna adanse ni bi bedale se collection bi wo semeye oyini bi bedi ade ani efe na awurade abasa ewa adanse na nipa bebre na timi kase na oye okwa na ni da bi na nan eye asini eni saa na afire bonsra
enipa no bebre timi ka se na okoa nani eno so a mistake or ya asini eni ansa na ade de no ebe firi obi because abere na ye jade eti obi a na obedi ade no wo de ko ne maami krom the last one afiri bonsa bedi ye ono ne ba na de ko ne maami krom efe de mena ene ma ehonum koye adanse baby onum ahenie no esie no na ye we na nanom betufo onum ka busuaku a onum akekere adanse anase onum ka de early settlers onum kotena adanse no ho me say another typical example bi no see the biggest mistake is that say exactly say nanan makwanafo and obudi say emudi kan si dan kane me gidi say what pen the pacho a very very big mistake anya nanan makwanafo na di kan si dan na emom nanan masechirefo na na sechine nkrofo ana wonu mu si dan asechirefo danse na di kan si dan kane na nye ekwanafo na ekwanafo aye on man nkrofobia ka se omo ye ko ni piesiefo na wonum bi ene abusuako ni bi na wo oyoko ene adako on ma si mu ena se abusuako mienu efiri ba na on ma kraboa eye okuo omako aboa da won so no na oku na bia na so okuo na bia obewo okuo no wabo musuo ana se wafra musuo enti eyi ofra okuo na abusuako nim na kwanafo so ene denkyerafo abara wonum wadanse no wonum ene denkyera ekon na sabre ni mu no na busua na hyase etutu amanto ene nkoto na ba eti ntokwa hyase pa ebiye one of the most earliest wall eba ye wadanse no na da kwanafo ene agona me ka se denkyera se ka agonafo entabo ebekon ene na awurade abasa ebre so na akwanafo ibi wasokore mampon na wonum na kwakutia eso ane ne nkurofo sabra na asanten tokwa no edimu ana aba kitikitikiti no na kwana bo nkurofo bi omo ho ne pa na omo no mutu bata onu ye nipa hasa ema ka wormo mafra ka wormo ho ena ye de wonum kwatena kwa ya na santefo no wonum sojafo ne asrafo eye training wo mu ana ne Jama state ne boss ye omo do kogu ho etina natia eye okonani wona ne nkurofo akwacheche bre ne kum ekuro no aye from asokore domten efo won nyina ya asokorefo obi biala wo ye abretu ni bia ya asokore ni anase asokore efo na tiare ne nkurofo sabi wonum firi asokore na wonum kwacheche bre kum ne di ni ye domten asokore bre kum wonum di no na sefa chnebua esoso ene ne nkurofo so firi asokore nkasemu no onum so ya sokorefo na bia one ne ma no onum so koya kwachichi wonum kuro na onum so wo ansase eni adedi ahodo a wonum nya betufo so ka abusuako no a wo so onum fa ba betimi di agade eto o makonya na efiri emere mu bahunu se abento wantowa ne tawantawa bi ko beto bi a wo se jamani bedi ade ni bi na ye esechaye wo eko na busuanim until se ye aba Pacific se emammen konya no ejamani eni ti bohun sa kwana fo konya no bebre nala emamani bi atena so ema ensem bebre aba na sani emidi ka eka no meka ni nyina so tobi a meche kakra akwana fo no a wonu ko chire blekum no wonu ko ho 1770 ikona 70 se owura bi ka semse ane on mo by 1900 enya ne kora ya sabra na namankwade ewo obedi ade ewa akwanafo ni mu no omusi awa aso no on mantra wa aso ho ana on ko apepiase eti abusua ne bi mu chechai ansa na kwanafo on musu fra danse a won mo ye mama no won mo se beka won mo ho eti for side no fa ja side no on mo nyina ya sokorefo na mankwade ewo na natia na ne brofa no ni nwia baba ene amankrade ewu na natia na odon ko de wani hene ana na kire de abo wono susu ka won mo ho na awe abakosem ka efa akwanafo yin a akwanafo na de hyehyɛ bi tse ochiame akofana ni ne ma bebro mu so ade baba ka aka abusuakuo ni mu medika ka kire wo se obi ani efe no na na awurade abasa sabre ni edi agade entu ka so ekuoni a na enye yi
eni ti abakwasam je se ne maame eyekuani okwanani ne papa esoso eyase ne ni ezase sa bere na awurade abasa breso no na ye ni ejade na ya bra akanfo nyina edi eyenade na ewo enkura beta edumienu afere ntro na obi a wone dia na wohyemu na awurade abasa semi eye Samuel 14:25 14:50 na awurade abasa semi ebaye wo mo no mo di dwumade bi tse chiame akofana afa ese ni obeka bo kasa ochiame ebeyi ano no wa kire mu no ni nyina nanano ayi akoanafo ena ono mo de sa ne ema nyina ebaye nanama akoanafo nim nyansa ono ma hoden o ma adwunumu da ho o mo yankrofo biare ne yade a untimi intimidate no akoana ni kasa ono bedi amade ache ono bedi amade ache na ono mo akraboa no enam kire wo se eye hoko ono ma ni chiri so mehunu so okwo awu da ho okwo da ni hunu so okwo awu da ho a sada no eye sabi ne da wono so de befra asase so eno no na wono mo mpanimfo ni ebi ne nanagima ya no ono so ewa danse na wono ebi uchi akwana ni a ya kasa ya akwana anase ya batampa enti wono mo kuro ni bi ne ahensan ni ewa danse ebi so ene evans o mo kuro ni bi ne adanse ebi ni nkura wo ogwai etu ogwai hini enra yewura o embrace no se wa hunu ni nwia pefe ni brekum ni nwia pefe ene asokore ni nwia pefe ene asokore mampon ni nwia pefe ene abenchem ni nwia pefe ene mawre ni nwia pefe ene adumasa ni nwia pefe ni dua yankwanta ni nwia pefe ni pechi ni nwia pefe ni ewo adumase ni nwia pefe ni aguna nkrofo so ni nwia pefe aso ne afan se kona ni nwia pefe ni kokofi asamai ni nwia pefe ni adahomnase ormo nyina ya busua nwia nom a ormo firi moja kromu a obi ntimi nka se sabi wo firi ha na wo firi ha omunu mo busua no emanto we ne nananom sabi ayokofo akwanafo enso so ede edua bema me bra bra kwati ole ya be me enko o ka de sana ese o ka me ede ayeza obi o ha wonti ase so se ni aha eza se ebusuakuo no ugwaka obi dia na yede no wanka obi dia ma na anyeda e woseka mitimi bomodin se misua na me twiro to hokra na menyi ayi kura be de be yi be de kaminya bibi kura na kamde yi aneso so ezanse ebe yala yo hera ma ekofo zo a sadi edi ka ga ye no ayeko ofiri kwana mu na baaye ono mo so ya from de shenafo anasa yekofo to ko amfante memo obi a oye yekofuni anasa de shena onwia ene otumfo osetutu onana ene otumfo osetutu wade enyina ene sikadwa na busia ko bi because of say omo ye powerful nti because nye yize so obi bekum akọ na so say busia fo yi so omo ye ha mu omo taku omo pa ye ko eza said they are strong in nature very vibrant and onomo so ene da ho akwanafo ani ate onomo che wo wonam sere so onom pam na omo didi so omo nyina ye sikafo kwanafo na omo de sika ye fe ne bank ba wi ase na sachirafo so na de sika ba wi ase na sachire ni ko ya dwuma ye ni sika wi akwa ayi yukuni se he fa ba mfanto o man na ode ato ama na wie no wasisi hu mamie na ope interest man no wabesa anwanye sika sa na ayekofo so ono motie wunim nyaza yi ne ya ayekofo na wono mu wura o made nyina ene na osetutu oti asantemasi kedwaso na ayekwo no yomu afa no miensa asabi wono majapade mu ene ebo o montorbe ni din ene fene se wono mu aso na yewo oyekwo aye oyekokoko yewo oyekodwete ene yewo yukubiri na sai kufu nyina ajapade mu ene ebo ondin hwahwa wonom ti de oti asantemasi kasiya so de akonya kasiya se fene oyekokoko
eti ase wote kokoso wote kokoso nti saa na ayekwafo no onum so emra ne mu nchichemu etie ayekwafo anampa wonum pe ayoko esaze mu ne twa wonum asifiri ekwaнаnim na onum so akraboa ene okore aboa no ho dendende na ni dendende obi ntimi emfa no ko baabia ayekwafo awade enwoden sayukuni ware wa opese ohun bibia afenche mansa na ware wo bedi kan mabusua hu se ayekwafo ofiri kwanamu ne baaye na onum na edi kan ye na nkuro na nkuro so firi adanse asum ya no so wo masa na hita ene na nchiwa nyame na nchiwa nyame ene ne ma no onum so firi adanse asum kwatechiri krobia ya fro betena se wa achem enebene mu yi enti wo hunu se busua na omo akuro ti se obi efiri ya di baabi ato achem na betena sefo eye sabie na hita na nchiwa nyame ya onum abine sabi asante oteso no se me komi me na na masase ni me kwafa obi se wa ya achem awase yesua de ne ehunu se ne aka no ye bebresi de to onum tira betena se ene ya befra honum achem elia ho na wonum tira ho na no onum se ha no de ya betena ha se ya ncha wa ha to onum se akokro bi a ya omfra no si akwa no enom ka ha de si hakwa ya si akwa de si akwa to omfra si akwa ho na nanom se ade to mu a bese ko enkura hodo bi ti se na ma mi ka bibi ncha wansa na mapa ho si akwa no eye na me no ka sei achima bu akwa ni nifa hene so za na etie no achima bu akwa eye sabi osona nani na so nifa ni nifa hene ayo yukuni ya nifa sa ase ote so no enya achima bu akwa dia so ho na emom eye ayokofo dia ave so ya nananum abakwasem ekire se wonom ane efe ne sei abran tokwa na asante ne yachem kro no na sabi ase akwafo ohunu sane wonom so beko afa se yankokoma yenuanom ana se yankokoma wonom ane wo motie di ahenie eniti na achibabu akwahene wontimi enye si akwafo eni emenye yi na yakana na ntwa nyame ene ne ma ya wonom so kire se wonom firi tokuro mu awa asante ma so ya na efro ho asubija na ntwa nyame so wone ne ma na natwim na nanchi wonom na onum bedi kwa ma akonwa edi kan ya enne ye fra hokumase na ne ma ne bi na natwim na nanchi na akwa dia manfi a mo fra no na kwa ye fra na kwa bia manfi ya kwa dia manfi ya sabi wo ye ne ba eketwa na pena ma panyini wono so ono na no kokofu ma hima anase kokofu ono so na kwachechire ho na wono na nanom bi so ne ene ye wura ote asante sikedwa so wono mo fa no bi ne na woti akenten ye ono so oye oyukofu na bia ofri kokofu no betena kwa aman na echire eho so bedane kumasi na sade medi ka kire ayukofu mu no mo fre kwa na abusuya kom na baaye na omo na nankuru na hita owo na hita wo na natwa nyame na natwa nyame ne ma ne bi ana wono mutu kwatena betena se etu kwatena si akwa wono so ebi ekwachichire kokofu wono ma bi ana beseche ebechichire kura efere kwa amaye ne abekumase wono mu kuro no eye kura hudo bebere na womo ne ono muti asantemase kedwa so wono mu kuro ne bi eso ne manso ya ewo ebono mantemu na twemini anchi omo eye na hita nyame na nanum bia na wotia oyikunia wose ya na nankuru na ya oyoko oba anase ya adoye enana onom nchia ni bi no na ankrofo bi o ma na tiye papa onom de sabi ka frache omukoko oso eso mo nsemboko onom no eso so mo apafo bebiri chai kofo ankrofo bi o mo osika ba o musika no onom nya adwumaden no munya omunim kwan faso epesika omna dia friends sika korabia any interest rate omode baaye abra sekirefo eso introduce bi friends sika to sekire ni fa sika da bra mfansie ma na abaji a wasi hu dia mame eno no de na wo de sika kwato bank no obi say interest rate ya
ɛyɛ ada akwanafo ase na ɔmo na ama ɔsɛ ko ano na akwanafo enkuro ni bi ɛne asantememu akonya kɛse a yɛte so yi kwaman ya ayɛ kumasi ebi ni kokofu ebi ni dwaben ebi ni kofori gia ebi ni bakwai ebi ni esi akwa ebi ni achem pesiase ebi ni ayafare sei akomu fense akomu kura fense me wura fi akomu kuro edin ebi ni fanse ya ewo nsuta ebi nso ane kontenase ebi ni kokofu bi ni dwaso ebi ni adwumakase kese ebi ni sreso ebi ni sawia ebi ni efere sei kwabere kenyase ebi ni obogu ebi ni dwansa na ebi nso ni aye biase de wa woni hodada enyamra mekira onmu gro no onmu go ni nyina so yonkura a sabi ka frache emu ati yie na sabi ujurum watim sa de 40 ayeko ofo no ejara ma ayekofo yesere mo ani de ekwan so enim samode oduma kuma ba de no mo no na mapam esumun kuro ene musika bebere to kwakasi o Nigeria wa to kwakasi ayi wa kan fe de sei ayekofo abra wontimi no won mo nkoko ayekofo wo kan ba akwa ro mo nyina ba saa na tie omodo omo ho pa eti ayekofo na bi semidi kan se omo ne mansofo no na mansofo no omo nene on makotena be bi efre ho tachiman no onum nyina ye moja kro na omo amukotena de tachiman ya yekubirifo onum soso ajapade a onum nyae no omunya gudi a eho da biri na eho soso nti onum soso ewo biri omo ti biri so ya no so ya kind of golden stool ya no so ho aha sara etie ya wase ayi yokojete ebi ne bekwai ebi ne dwaben ebi ne ni dwaben onum soso awodwete sika onum so te so ndi sa na ayekofo no onum enchichemu etie yankwa so ana yo yanko nananum asanafo ya papa ya oka abakosemi ya okika na nkitinkiti ya ode na mayi sa obere yo ya nananum maso chiamo nsunafo ani duminafo ya chiamo anaso anafo so confant memo e from dumina anase nsunafo enti nsunafo no eye wonu omo alimina eba eferense omo ne nsunafo no ogwai ase wonu mo ni adade omo ne nkrofo omo ka nsunafo ba okọ sotpon ekọ elia ho a omo so kasa no omo koto onto omo so fro duminafo so omo nyina eye enipa ekro no alla abakosem kire se nananom so asanafo so efri ekro bi efe no kokobiate ya yataka ne kokobiate ewa adanse na nananom tena ho omo na aso abra ofri ebon ni mu ba no ya ka so ofri bo mu ba nchese we superhuman demo sabre ni mu no na kokwakoku sisi anasa be ya Arab invasion so nananom bi from Mesopotamia na musa be join various empire eni ti omuju ba bi on mo ade on fe nsa o mu di tu fom yetu ani afemu a ekopim cave mumu a sabra no so connected no cave no adedemu a bebre na nsa ase ni mfie bi ani ho ena ne ye ba ya be bu mfie ya be bu cave de mfie ede apapa abuo ni bi ede sisi adan ede bi ye nwuma nananom bebre na fefa efom be pie cave ni ahodo bebre mu nananom firi kokobiante adanse na onom so kwachichi kuro bi efe no akrofom ya no so ewo adanse na abakwasam kire se onom na aso onom so ni asona nananom na aso ba na okro so no na okro asona wo ti da bia osona ni behu asona wo no e ba chaw obompa e twato sansa wo na akro no
unu no se wonkwa na ehi na so esoso ene na anu buadi ya ono en ewo na ofori panyini ene na nya akobre ene na bre wodoku a ya sa nkrofo nyina no ono magreti ye abra na yebo akonya ne beto na yebo aye se obese wodi akonya no wadanse akrofo mu na pedia saa ba akonya no ho enti aba se abusuan toto ne ntoa no ne nkotoa ne bai enti temusi na wonu papai ema ebinum kwotena ekura efe no echimabu akwa wonu bi kwotena ekura efe no afin so ebi kwotena besiase ebi kwotena odweso ebi kwotena atebubu ebi kwotena efe ne sei enkuro no onum kwatrata so no edoso maso nkwanta eni enkuro ahodo bebre etiso bi ka jo se atebubu oye ne busuani a it doesn't make sense atebubu abusuani ni ofin so ni busuani ne dwoso ni busuani ne besiase ni busuani ne achimabu akwa ni busuani ena onumugugu o nimra busuafo so that is how it is na sani ye ka no ede kosui wono mo krabua asonafo akrabua ne de efe na anene no papa na onware esoda bia no obo gentle yes no hunye fi wo wiase oba eda ade na ebo ni minimum white no efi ba kokora nka emu da na so hu ane de ewo nsuo bia mo so odware echesa agunafo no ye bo asonafo no ye bo no ma ho fe eti wono mo ankasa enyina so ne se aso na ba wo so tikoti so obi anim ezanse wono mo no mu nwale so da na no ho abo neat asonafo eno no na asonafo ezoso ayankrofo bi a nana efense nana kuntunkunkun aye wono nana ya nana kwa de dabi aye wono nana ya omo na kwachichi kru efe no achimabu akwa ebi ewusoso aye chiwade ma asorani sa asorani behu asona wo ado behu asona wo na wie yaba na wono mo a omo ye kuntunkunkun nana no wo mo soso ene nkrofo odi kane a wono mo kwachichi de krofo abusua no ebi ni nana atapanyini ya na defense nana atampiani ya ono soso eka asona ewusua no ho na nana mponsa hinasa eka ho ya ono soso ene afenso hine ono soso oka aguna enkura agunafo hye ase magreti ye no ono mtete ye no ebi no ave aguna asonafo anko na be hu se ma etimi ya hemfo emeye yie asonafo ma omo ne efro mo abrakwabra no onu mutimi ya hemfo emeye yie to asonafo ma bebre edi hene ya omo ni hima omo di hene ema eye yie izasa saa na onu mo bobre ne omu susitiye onu mo ne eden onu ma no den wonu pemanson wonu pentokwa asonafo soso ede eno no na asonafo yankrofo bi a onu mo pa wonu mo wo wonu mo panti aka abusu ekwo no nyina no asonafo na doso nipa bebre kasa aduana nto asona doso papa ana boa obeye wo hene e wo fenso 1610 kopim 1640 oyo ba so no oyo hene na afia doku ya so beye wo hene wa chimabu akwa eno so 1817 ekopim 1840 ono so no oyo ba na ya santo asoso wono so no oyo ba panyina sabre no na ntokwa si besiase enkrofo kasa joso enya joso eye besiase ye ka joso a joso enya sona mensa joso ye ofase dokopim onye ba nemo wo ofase nemo ma champo panyini ya ye ofen ye besiase no eno ena ye asona no mensa enuanum na se no oye asona no mensa tana ya santo a onye hima wo joso woni hima wo joso da nemo ma ye besiase ena na ne champo ne wo fase ya fa ndokopim no wono no koye ekohunu asase e na efra odwoso no sabe na ya agunafo ena ne yete so ene efesa joso asotwe me nana adupuwa na adupuwa na chechire ho eti wono ya efa ndokopim no onne ya bekon sabe na okofa nana obiri yeboa ena osa kofa nana yamo akompo ombeka ho no mo ne bekon ye to mo koye no ya kache o mo se agunafo no on mo pekevu mo tena ti mo nwina bo ni ngu on so ena mo dwina bo no gu ye so ena emu bi wu ye ena ye beka ho ne kaye
but ema won mu na timi konka ekuro no eti joso enye efe ne sei asuna mensa wo ye ofase eti ye ka asunafo no a wono ma eye ade efe no say warriors omo yakofo wono buodu wono nsuro sei okasa wono bedi wono so pese omo take leadership position na wono ade efe ni quality omo na de baaye oba no obene ba ma no obene asunafo ene de saade ene baaye na asunafo ye nkrofo bi esene di kan no omo doso obi enu a odoso esene asunafo da nipa bebre free se eye aduanafo na soso ente saa eye asunafo ho ofe ono ma ho ofe asunafo mema pema na asunafo ma awarijaye omo so de ye no aso me sorry o asunafo kuro ni bi ebi ne oche hini kuro a efe na timabu akwa ofe so ezo ye wi afia kenta akonya ene ofori panyina akonya omo konya ne soso na wonum tso ye nkrofo bi a wonum adore dokopem so ye ojo so akonya aguapem ezo so ye ofori kuma akonya na aguapem de no abakosam kakra ho na ko wonum ya se ne efo na emo bibi nti ena onum ababeye asunafo wonum ka goanfo no ho na bibi nti ena akwa yese omo ye moto atimabu akwa ave kwau bobi ase eno so eka ho ana atim edwira eso ka ho mankasi mu here ono so omunua no nkwati aso so omunua no kwau tafo oso ka ono ho kwa pipo so ka ono ho adanse akrofuom eka ono ho manson kwanta ka ono ho wonwe eka ono ho saa na meka se firisa ele ho no nyina no na nka be agunafo de bet wonum be kwanka na adupoa no enam so wa ma no wa fa bi de yeboa sabre no na okoha na mo ho okoha na okoha no na na mo ho pa nti okonwene na ayi ena okotena ase ti wonum ko ahwe no omudwuro no omudwuro na se enam ho nti no waka ho anwene ho ene wonwe a eba ya enyina efiri obi no fe ya se esoso eka ho ekura efe na obo nwire eka ho tabuom eka ho kronko eka ho ave kumase akomu ayasafo onum so ka ho kumase afanse akonfere eka ho ana kumase atwuma agogo eka ho toase ka ho kwawu adamwa eka ho tanodumase eka ho asotwe eka ho abrenkanso eka ho atebubu eka ho eti because meka I will go on and go on and go on. You can see say they are very very powerful. They are powerful. Asunafo are very powerful people. Say kase onkrofo are powerful. Ewo akan busu yeko no mu a. Wontimi nyi onkrofo are from asunafo no anya dai. Film. Na asunafo no na etimi kase. Wo mo ne onkrofo are from aseniefo no. Why na ye panyini? Ezan say asuna no a wo ba wo de abode asase aboa ne ba wo de wo ene bai ebi osuso ya hwe asenia fo no a wono so si wo se mete wo soro to obi oto wo soro obi onam fom de wan na anyini apan wo se me de mi kira asase mi kiri fom eti obi timi hu se asenia na epanyini se asuna na epanyini no eno so eye asemo a we have not able to solve it. Yo yanko asenie ebusua kuomu agami agada ko ade yo akwara maka aka na aka adako adako brother omo nse da ni match because omo wo kwa na ne oyoko na emu oh metimi akasa na make to aso na entina onze o ka to aso sa na ye he ase ne abusuako a onmo so e from twafo oko fantimemo onmu din ye twafo
aseniefo no mabusuafo no wo mo ye moja kro na aseniefo no so onum so efiri na nanom abakosam kire se onum firi adanse kokobite na se kokobite me ba jo ye mfa wo bibia you can come in obi e no be fa wo omu firi adanse kokobite ena onum so firi e bae na onum na a odi wo manim kan na amejata ti wa he na amejata nkrofo a unti obi nkyera wo se o modern na onum so se na medical ka fra dance sa abusuako no ahodo na efra dance na amejata ewo enipa efe na amadente na amadente ena na amedifi njampotemia na onum nyina so efri adanse dumpase na amadufie eba wo mansia na amadufie no oba wo mansia na onum fi dumpase ho no onum so eyese onum hyase amagreti na ne ma no oba wo onum no ebi ne nana adutwumwa ena nana dwira kwa na sankrofo yi ene nana efense nana amadufie no ne ma ne bia yeti mbo mu nyina din na onum mabusua ne bie no ena nana amadufie ma ne bie no ena onum hyase ese onum so etum mataji kiro onum kro sani enipa wunyina wotufiri ma menchana to onum hyase ese onum tutu na onum bi ebese kwotena asante maso onum firi ho ebese kwachichi nkro bi efe no nkro so onum firi ho kwachi ekwotena ba bi efe ho bonwere ave onum bi so akwachichire ekura efe no efe ne sei aguna chempem onum bi na nadu akwa so ema no na nadu akwa so wo ma efe onum konfo ya moa ena konfo anochi ne wo fa ne nana mefe ne sei no ofane na nadua ne ofane konfo ya moa na won mu kura na na amade fie ne manu bi chichire he no ebi ni kura ye fe no okugwa ebi ni kura ye fe na mokom ebi kura ye fe na ji aben ena gona ena na amade fie onu mu chichire he ti so bi ka chose konfo na chifre okugwa afede wate ase ne nti ofre okugwa na waso wate ase ne nti ofre agona so because abra wote wono ye ni bibi e fe na Eastern region ni ani bibi efe no se akuapem wo ho na ebi ni ho sa enti de wo ne se wo yase ne ni na ne na madufie no ne wo fa ena kwachechira mokom ti konfo no chichi ase no onim se wo fa ne mokom oti ase no onim se wo fa ne okugwa oti ase no onim se wo fa ane adua ben onim se wo fa ase ne nkuraso onim se bonwire ho no meli ho ya nkuraso eli a wo bonwire wo fa ase no ana onim se kro no betena mu esoso ayagona nti aguna na ho dada eti obi a na efe na obiri ye bo a no ye kwa amahene no na ne kwamfo ne komfo ya moa yo ye kwamfo no chi wofa tinu wofa ne wuye no no so bedi na de enti nya se bra yewura so okohia no nkrofo ka so okohia no akwamu no de ba obobo kuruma na bi ni kuro ho dada ye ne wofa ne kwamfo ya moa me ba chozo otimase pa eniti onumo so abusia awonto atoaso ne bi eno no na o se tutu se ne ye kana se wo hia na konfo noche ewo ebinum se danchira ebimu so akomu na ne ye ka nyina ne se konfo noche ne busuani ene se abusia kwa mbo odi nyina amokom ne na amedifi so akwa okugwa na akwa obisa okugwa ni se mo na de se na okasa amedifi dia na se wokọ evans amokom na akobisa se na de se amedifi dia na nyina efi na abro ajata adum na dua kwa eme na nania afei ye na ma want ato na de nte onmu nyina afra busia ba ko dia ene me nka se konfo no chifra okugwa onfra agona because busia ba ko na de chechire se enkro nyina ya busia ba ko na de ji ni nyina na friend say yewe aseniefo no anyame de tumi kese pa edema asenie aseniefo no wo tumi a sebi onyankopon de che o mtu ba wonu za pan oso onu onwu ye o ma afom ote oso ti busa wo say de no didie busa say de no onu musio busa wo say ye de na se da bi anti apan ye aboa bi afitete ye so e beifo obi asura pan obi ehunu apan woni fi a wosuro because they possess a special powers eti ya kase ewura na na kofitutu odi kan aseniefo na ede ne ma ye
abra no ma me nya wo no ekwaje na aseniefo ho saa so na covid 2 betechire na santima no asenie ni kwafo no kine di nanim kan saa so na na wukọ enkro bi te selete okugwa aseniefo otumi nti kane no na ko obi epadwuro kolete ana se wokọ okugwa won ma bi ni enkrofo from onumfo eleta ahina sefo won ma bi ni enkrofo from mofo they have power omo otumi omo kura tumi ankasa and that is how omo so aka abusueko mu no onyakopon ebo wonum na ohe aseniefo a medical ka cho se enkrofo bebre ho ebo omu din so omo ye ekwanafo onom nya kwanafo ebi ni na na firi ebonsra onye kwanani wo ye osenie ni na na firi ebonsra odikan wo ye osenie ni na ena sikadwa enyan eno soso a ese frase ne yefo so ti ase ne yefo de enzaze ete so okumati nyina efrase ne yefo so eri ti ase ne yefo de wo ye omo enyeyi na so mabusuako no onmu so papa payi ave nyane na ave wonmu so ebi mama nkate fun kakra eba ave wonmu so ewusua ni bi ne akora farpan ave ya ono so so be ya danse hena na ne papa ono so be ya danse hena na abusuya ko ni abusuya bia atitiru filimu yie be to bia omo mistake won ma abusuya no omo ye humanimfo omo ya de hunufo be nipa bebre mistake aseniefo no se akoanafo e wose e quality sa mistakes no ya hwe obi te se buzi a no ya asenie ni ave ya hwe obi e te friend Victor Wusu a ya asenie ni ave amokuma kosan ya asenie ni aseniefo wo nkrofo ono ye titiru na ono ye pabenefo na ono nim die no mu tumi ade bi osenie ni peso ye no especially edu da kwasi ada bi osenie ni peso ye no obe ya mayi omo so tumi Onyankopon de ma wo no wochi omo ka se ya abra wo ono mo de no se aso omo mle nipa na omo nkonwa ni bi ene wanchi onto obi ga se obi wo regime o se wanchi no pa kire se obi o mo communitanfo no wanchi ni a no hu nyanse woni patinim si yati abusueko no ase a obi mekanse hu fa kire obi a so ebi ni no sa omo na yabusua wo ne mo abusua sa ankrofo na yabusua they are not your family omo na yabusua na onum bi ne agona nsoso ya anoche frimpo no yamo akom kokonfo yamo okrom amokom ka ho adonten ka ho ya no so yokumase adonten anantoa eka ho kransa eso ka wonum kro no ho dompa se ka ho okugwa eka ho de nyina se ka ho ana tachima nsoso efa bi aya aseniefo tikane no na tachima nso aseniefo no mo ye powerful pa mpata se ka ho kofia se ka ho puano ka ho kobiri so ka ho abena se ka ho esu abua ka ho ntoma eka ho kwamo ka ho eche akrom ka ho nkro ne bebrebe ne na metimi ahode be so no ana mayede mabono na wonu musa omo ye nkrofo bi a omo hu kese so aseniefo ye nkrofo bi a awo no ono mo nhyada anwu pisa te abusuan ko no no ya na ete obi a den pa so be hia asenie ni obetimi ahia oyukuni obehia bretuni obehia efene se agorani obehia efene se abusuan kokko ni bebre be ete obi a once in 10 and say 2 in 10 and ade behia obi a woye asenie ni be na de edanyame asenie fo nso doso na ono mo na ombo asase pa yie opo mo nsase ya asenie fo Mama, okay. My program say Adentia. Omo de no de akwa ne say. Wo ba hu say wo ba hu ayekofo ahunwe ayi wo mo mpe aseniafo no mpe omo ntanya kristofo omo mpe nsore ne adade ne ko because they possess a special power. The most of you know, over say who no pa dia. Most monta hu because they don't believe in those things. They believe in the power that was created within a man. To me onyame de bo nipa no se ne afogidi no.
omugidi se onipa ogyan wo tumi ti wo be so ohunu omo pa agi se ne no wo kọ gwansefo nim gwansefo nim na kọ amokom akọ wanchi akọ sunyan abesine kọ efe ne sei evane say nkranza no akọ aguna ewukugwa omo na ehonum na onum gugu ehonum na onum egugu pa ehonum onum gugu yo asachira fo mu ho asachira fo mu ho asachira fo na eni yo asachira fo so o compant memo from anonafo Fanti memo from anonafo ana se amwakadifo omo ne sa enkrofo yi na asachirafo no se ne omo susua no omo susua papa ti ukoma bakwasemo you don't even know where to start from asachirafo no so eza papa ne mo atitire ewo no so abusuem papa asachirafo no na yaka asachirafo a ono mo nyina asoso free adanse se ne abakwasem kire se na ranom do na free adanse ena ebaye na kane na na kane tete no baby aron be kobia na from asachirifo no no mo nsesa omudi no enye hwe asachirifo nko aro mo de to omo ho so na ebere kwa ene emesi a yehu niema no na ebinumu edin sesa ena want to aso susinti na ebinumu edin sesa na wonu di pada onu so di na ya asachiri ya yensesa no baby a obekobia na ya asachiri yensesa no nti o ma aggression no so start free adanse sala na asachifo na asachi na omo na ene kobre ko abletuo mu na ogohunu se emuanfo te enwene onu madan na wo hwedi no hunu se onipa so betimi ayesa de ebi no no ena moti abekire ne se ekwase na obefa so betimi asi odan no na obaye no ono so besi dan ndi asachirefo na de ka si edan ewa danse ewo kokire etuko akro ayefense akro kire ewa danse a asachirefo ne krofo omudi ka si dan kane na emu enye krofo ayefro mo ekwana efo nya no kore na ono so ma aggression no shase somewhere 1400 wa danse ezasa sabre ni mo no na adidie ba beso e ba beto ho mo sa pede te se de ne eto obi kura wotimi hu sa adidie abeto na pede aba to ono mo na di ka ba je kuro bi efero amanse se o maro na se ene ye ti ono ba o furo mo asechira manse ono mu di ene no afa o mu kuro ni bi ni abankanse nyamieni uti o mu kuro no you can see say they are most powerful people one bi so nzema and our WhatsApp people one kuro fo ni bi no one migration and different people you know one mess together no and makasa na hodo na esesa na watch ya wo amukasa ya nche madu ena na no one ti akrochare ena omufri on ma akra aboa ene aboa no ayese so peto se wan abeto me fa no pete azara vero obete na vero ai nti ono sei ono mo omo yankrofo bi omo wabotere na so so ye mefro no a ono bewu ono besesa fom sa na asachirefo no so ono motie ono mo so ya mo akadefo na wo chia ono manye so oni bi no na omo yankrofo bi a omo yankrofo bi a se nem di kan no ono mo kura ho na ono mo chechire ye no me ba che wa hume yo ayamia best can now all selling the YouTube at the end say me ko ye free skin so a di ami da bi ni video na ma notify me na me hu ye na nya ono amu eti asechirefo asoso yankrofo bi asabi sanem di kan ye no omo na sabi omo ma akọ awo a omo ma ekọ awade omo nta anwo kra asechirefo ma na kanetete na meti abakọ sembi na emo mitimi nhye no wa ha ti no ono mu nkura hodo no edoso de ne so ono mu nipa ewo mu no enoso kra na asachirefo nkuro no nso ebini omu nkuro ni bine ekura fe no kusa ena afebiase ena dukrum odumase
akokyere ɛna asekyere ɛna abofo na brenkense na piedu ɛna bobrese ɔno mo hyeda ɛnɔso ɔno ɛnɔso be ɔmo yɛ nkrofobia they have one of the most powerful history eba sika asechefo na de baye eba dansia na wonya ba bi da na obi so e contractor ya mo fa aseda na ye masechefo izan so ɔmo na hya ase enye koanafo ya kan ma aka ho na afiri ebonse obi kan onye koanani oye asechireni amukuma kosan so eye asechireni buzia eye asechireni until they have one of the most powerful and nebuzia ejebi dankwa oye asechireni izanze onomu ye one of the most powerful people onomu na eniema bebromu initiative ye de bae na ye nyina na ye enjoy into onomu so eye ya amwakade enananom ene asechirefo ene nti asechirefo so ede no obetimi abusa me question bia ansa to aso I am all ready to answer ajani nyina is part of the job we're doing nti obusa me question na se so ma ye na to aso oh mama am from obeka so ya dako ni yanka ne de adako for me very sorry pa na mo no mo abako ayi adako for ma pako se mo no wo se kwa na ho esa ayo oyoko ho a me ka abako sem na enyeyi that say e de sem abako sem na zo ti so ti akwa na de na wo ti ayi ekwa na ne wo oyoko de na otim se e de same saa na mo de no so etie na mo de no mo busuako no mo firi okwo de bi na baaye ebra mo nananom kwawe okwo a na ekoma ba mo machiri ade no machiwade no okwo no ya makrabo no mo kowe na mo we ye no na mo nyan mo ka se mo na ho na mo da ho na ebehunu ye no etwa mo sufira busuye no no mo se mo so mo da ho no mo nko ene adakofo enti mo no mo ni abakwasem bia saa so ho nti adako ni dia yo ekuni na munkro ni bi ni nsuta munkro ni bi ni nsuta munkro ni bi ni bawoli munkro ni bi ni wrawara munkro ni bi ni kontase ene munkro eno ne adakofo munkro ne yakan kro enyu tan munkro adakofo no won mo afa mo yankokofo nko mo ma no mo sabi on ma chitrete kama ne adakofo no wo so adako ni bi o se me ya ekuni onya ekuni adakofo ya se me ya ekuni ai omo afa pa adakofo ho fe yie Monte,